Bresusem ngoma etosu mienu ti dubaako. Na Rehoboam duru Yerusalem no, oboa Yuda ne Benjamin fie no nyinaa no hyiae. Nipa wayi won a otusa mpem ha aduowotwe. Se oni Israel rekoko na wadane ahenie no ama Rehoboam. Na Awurade asem ba Nyankopɔn nipa Semaya nkyɛn se, ka kyerɛ Salomo ba Rehoboam, Yuda hene, ne Israel wɔwɔ Yuda ne Benjamin nyinaa se Awurade sie nie. Momforo nkɔ na monum nuanom nkɔko. Monsane nkɔ mo afie na me na asɛm yi firi me. Na wotie Awurade asem no. Na wɔsane firi Yeroboam so korɔ no. Na Rehoboam tena Yerusalem. Na wɔkyekyere nkuroma no yɛ den wɔ Yuda. Na wɔkyekyere Bethlehem ne Etam ne Tekoa ne Bethsor ne Soko ne Adulam ne Gat ne Marisa ne Sif ne Adorem ne Lakis ne Asika ne Sora ne Ayalon ne Hebron a ɛyɛ Yuda ne Benjamin mu nkuro a ɛyɛ den no. Na ɔhyehyɛ nkuro no den. Na ɔde asafohene ne aduane ne ngo ne nsa akorade akukɔ mu. Na ɔde akyɛm ne mpia kurakura nkuro no nyinaa mu. Na ɔhyehyɛ nkuro no den paara. Na Yuda ne Benjamin wɔ no. Na asɔfoɔ ne Lewifoɔ a na wɔwɔ Israel nyinaa mu firi wɔn ahye nyinaa mu begyina n'akyi. Na Lewifoɔ no gyigyaa wɔn nkuro ho mfikyisase ne wɔn agyapadeɛ. Na wɔbaa Yuda ne Yerusalem efiri sɛ Yeroboam ne ne mma tutuu wɔn sɛ wonni Awurade asɔfoɔ. Na wɔhyehyɛ n'asɔfoɔ ma soronsoronmmea no ne mpapo ne anantwie ma a ɔyɔɔɛ no. Na wɔn akyiri no, wɔn a wɔde akoma maa sɛ ɔbɛhwehwɛ Awurade Israel Nyankopɔn no fifiri Israel musuakuo nyinaa mu ba Yerusalem sɛ ɔrebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn no. Na wɔmaa Yuda ahenni no yɛɛ den. Na wɔhyɛɛ Salomo ba Rehoboam den mfirihyia 3 efiri sɛ ɔnantee David ne Salomo kwan so mfie 3. Na Rehoboam waree Mahalat a ɔyɛ David ba Yerimot babaa ne Abihail a ɔyɛ Yisai ba Eliab babaa. Na ɔwoo ma Yeus ne Samaria ne Saham. Na ɛno akyiri no ɔwaree Absalom ba Maaka. Na ɔwoo Abia ne Atai ne Sisa ne Selomit maa no. Na Rehoboam dɔ Absalom ba Maaka sene ne yerenom ne ne mpenamfoɔ nyinaa. Na ɔwaree yerenom 18 ne mpenamfoɔ 60. Na ɔwowoo mmabarima 28 ne mmammaa 60. Na Rehoboam de Maaka ba Abia dii ne nuanom mu tire ne panyin. Na ɔpɛɛ sɛ osi no hene. Na odii no nyansam. Na ɔde ne mmabarima no nyinaa mu binom sisii Yuda ne Benjamin nsase no nyinaa so nkuro a ɛyɛ din no nyinaa mu. Na wɔde akɔnhomabɔdeɛ bebree maa wɔn. Na wɔgyegyee mmaa bebree aware me maa wɔn.